market ya po SOMPA de AGYA Bichimwa fidie ne to SOMPA FM and TV Nebema wenijie Eni aketi apa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie unya Nebema wenijie Naketi apa so kamu Ema aketi apa Awa fidie ne to SOMPA FM and TV Why Yasim SOMPA mani jeni akati apana unu warada SOMPA de asitine imunu ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Bijisam ni ejasu semjina SOMPA de abama SOMPA FM Ema akati apa SOMPA TV AGYA SOMPA TV AGYA Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM he SOMPA TV Abon nonsia ekoba simpri mu bemaba anopa nonsia kase bobre na asono Ghana de shmaima memamu nyina chi anopa yi ahaya SOMPA 106.5 FM Accra na kase boyfri SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokumase SOMPA 93.1 FM Sanso na yiko 100.9 Adam Fopa Radio ewo Paris France Takwa SOMPA 101.1 Tachima SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Enkranza Mensonom SOMPA 90.7 Mankasim Kingdom 106.1 FM Decoder so Baby Radio wono SOMPA FM Your Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube ni SOMPA FM Live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market omapetim wo Kaneshi ene nempatamu nyina doma ahinkro nso doma FM 100.7 so asom ena SOMPA TV nso afemu ye ka mo se ekoba simpri mu bema ba woton adansie ho ne ma hyase ekwa wieye ena ebo ye chidoma no pa no nsia kase boyi Leicester Ghana Limited the young toothpaste ene ne brush abadwaso wo se manya wo sia bro bomodian sa wo de toothpaste ne ne brush ne ye fa ne yaz no ebetwetwe se ne Bristols no so entutu basa na etimi akoyi amawo tonti na 74 mixture titidudo no ene ya nti se nsuo enu nti wonomu a na ye fa ne immune booster papa yare de wona ne tonkwanta wapai Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Duboatin Chiacha wano pese bra becha free scan na hwa wodie mo ye oba wo ye bema nso becha free scan na ehwe wo prostate ni mu said be ye dear be wo no yensensene ho eya na etuase na watimi ahye wo ntentem abasa hareso na niema akoyie wo mu na ebo ye chidom am ye de anopa no nsia kasebo ye de asomo anopa yi ensema ye de esomo no didi makotene no ebi eni ningo pram na se bedwani yera sam na te George se ne mpeswa so for wo mosman wo badwafie menne wa be communication minister e wo de ntira LGBTQ+ wo nunu ho se wo bo aboso di anim Wombe semra ne beye adwuma Honorable Emmanuel Ama Kofibua eyo soafo hwensase ene obonde agapade so was Ghana Geological Survey Authority wobo omo abaso ewo adwuma pom ye ma ensase ho dwumadi a ema ne sipi esita Penny bra womode di bra no ma no na ebi no mo ka se ene ne gidie nti ebefre ni National Lottery Authority penny a woda no Yera Mohammed Abdul Salam was wonu no ho da ceremony
wɔbɛfa saa dwumadie ɛto ne ho so. Ahima adwadifo ahima ya maame nom Queen Madasa wo mo market ni mu Ashanti region no. Wo makasa tie adwadifo bi ana na wo mu buafu aban edi entia ye be kyerɛkyerɛ mu anopa yi. Ye be kwa bono mantam mu. MC ye wo ho wone ne MP waka wo motama bankyira no akate sort ama Sunyane municipality ye kan nwoma sua ne emade a sesei abu abram so. Sɛnea SOMPA kase bɔ yɛfa ato yɛ ho sɛ tokuro bi a mpumtuo ato ape moma yɛ so te bɛbɔ ho dawuro no Crossio number 1 yɛ farming community ɛwɔ Sunyane East municipality wɔn ɛde ababa bɛdan yɛ sɛ ɛba asetena mu yɛ die bi te sɛ deɛ fɛ ne basic social amenities no a aboɔ mu sɛ deɛ tire abɔkɔtɔ no ntimpanifo nhwɛ na wɔn mmerɛm afi yɛbɛkɔ ama no ne Israel for asa to wɔn to pa yɛ review ɛde akɔ Gaza mpapre no so na wɔn mo keka nipa akyi nananom wɔn sɛ do ensentwerɛfo kɔ afrafra yɛde mu nsɛm oba ensɛm pii ka wɔ enum ho ne yɛde so mo sekasebo fi SOMPA 106.5 FM Accra yɛn ne yɛde kasebo emu ohyam ɛso mo no pɛ wɔ SOMPA FM so ɛyɛ me die nyame ahyira no AKOSUA ABOAGYE obetimi nso afra me AKOSUA nhyira me ne me dɔba triple AMI AGYA APPIAH APAM DADAA Afa busua ensem no je kwanwa tena so TV no so live Facebook ubehu yen YouTube ni ba bia SOMPA 106.5 FM Accra na SOMPA FM live TikTok ye TikTok ho na no pa ya sha se free wo mai eba ba bia enkuta hodie koso pa sa so ye ho yewra sam na ate George won na tua no wono anso na ye mrase badwane ma de hia wo mo ningo prampram na wode ba beto so ache se LGBTQ+ ya bra na abandada no ho wo mo bo abosoa kan ho nsem e kire se aban ne de kura se woni saafo no eda ketekro so ntino wompese mra no wo mo akekera koto nanim so obesan na wo mo penso de wo mba wo mbehwe se mra no be ye adwuma na obi antimi mfa sa abonofo sem no emedi nkomompo e wo mayi mu na se wo mo atade kura wo hye bia mra tiawo na sansemi ene se wo mo ba konwa so yese papa yakana no atum won ka ho asem enti donkuma no nso de bonachi ene wo se adehye wo ningo prampram e wo de enti a wo mo sa ato abama no se adehye ma etoso nei mrase badwa etoso nkono no wo mra bio ni nyina ye sa LGBTQ+ no abandada na ntumi ampase no se wo mo nsa meye ho adwuma eno enti na ningo prampram fo wo mo to aba edema no enti wo mbere se wo mbe pia de akoto mampani anim. The provisions in this bill were masticated by parliamentary committee and plenary for over 2.5 years. We went through the mill to pass this bill. The bill was passed coincidentally on our Republic Day. On the anniversary of the Crossroads shooting in February, which is I think 28th February. On the 28th of February 2024, that was the day Parliament unanimously, without any exceptions, passed this bill. And I remember that day granting an interview to say that the issues or incidents of 28 February 1944 led and spiraled to the independence of Ghana, and that the processes for the passage of a private member's bill must be respected to the last through every single phase. So even though we want expediency, I will urge that we do what the letter of the law says is the process. Given the experience of 2024, where the bill suffered 3 court suits, not one, there were 3 suits against this bill, but because of the rigorous nature that we went through and Parliament did its job right. Any outie, my ya communication minister, Yura Sam Nate George, one yamra sebejani, edema adeshe winning pram. Meka wo se ekoba simpri mu bema ba ekoba simpri mu nana KJC company limited on panonsia kase bo a Leicester Ghana limited ya stood pace ene ne brush eje wa baba na tonti na 74 mesha immune booster papa eje wo tata na eno achi ne endpoint homeopathic clinic nso ema wa kwaba no ena wutie fi SOMPA Accra na ye ko yanimu a wo sofo hyansase ene obode ajapade so minister for lands and natural resources honorable Emmanuel Ama Kofi Boa wasi adwuma fko e fa na Ghana Geological
Survey Authority woma ya die fi se wo hwe ewiem ene nsase so woma ye measurement no woma de toto ho sampa we kwa ha ye yetete ne se ye no woma dwuma so ene woma dwuma di nti ene ye gina baabia ye gina enti esese mmere bi ye fa woma ho no mmere hyebedwafo gitum ententem so abasahare so no mutimi ede so magana fa ne ntuma pefra wasesa bre we Ghana obi apese wo man Ghana yetimi tum pompa na Ghana Geological Survey Authority no woma dwuma no eso ban na ekire nanso dodo no ente ase etisi biebie ni kire wo mo ye be se na saa nkrofo yi a ye frɛ wo mo na wo mugu Ghana Geological Survey Authority ne se de wo mu ye nie enyi wo mo ankansa ase ne kra enke atete ne basa. So that's why we are all here. The draft legislative instrument before us is the key that finally unlocks the GGA's full potential. This LR is set to operationalize the provisions of Act 928 by providing clear guidelines, standards, and procedures for the work of the GGSA. It will strengthen the GGA's capacity to deliver on its core mandate, geological mapping, mineral resource assessment, geohazard monitoring, and the provision of technical advisory services that under eni yeti ye honorable Emmanuel Amakofi Bua wo yo so for sensase ene obo ade agapade so bro mo ye de friend no stakeholders engagement ene say ye tena se ne adwedwe agenkyere ne adwempo na de friend draft legislative instrument no a ye de komamra hyebedwafo mbetimi aye ho adwuma ntamo no na wo mu bobo ho no ene ode sansem ye tudwo we director general de ma Ghana Geological Survey Authority Dr. Prosper AGYA APPIAH wono so sem ode tu en say agency no wadwuma kase pa na wo mo pese wo munya bill bia na hyebedwafo no gitum we be ye adwuma na wo hye Ghana Geological Survey Authority Act of 2016 no a ya de aye adwuma na ne titru at 928 no a eno ekire se ho behia sempo abani to anamo bi obebo mo nchen abadwe futuo ne akwankyere ansana wotu anamo gathered yet to fulfill a mandate set forth by the Ghana Geological Survey Authority Act 2016 Act 928. Specifically, we are acting pursuant to Section 26 of the Act, which empowers the Minister on the advice of the governing board of the authority to make regulations for the effective execution of and operationalization of our broad national geoscientific mandate. Since the coming into force of the Act 928, the GGSA has worked tirelessly to transition from a government department to a robust authority capable of protecting Ghana's geoscientific and earth resources interests. Anyway, nyina ye Dr. Prosper AGYA APPIAH. Wonu na ye Director General de Ghana Geological Survey Authority wakasa ye masompa kasebo. Yen sentro ni nana opon checheku awasa ye parliamentary correspondent wetintim ye edebesi yanim. Kasebo no esempena mo pa ayasemframa nso efa ba bia TV no so radio so Facebook Instagram YouTube ene ba bia obetimi anya de free information centers eka ho Rich Tony BITMISE ayefra woboboba wode ekọ saada ena lewra eda Jeremiah sensen wono nso wo sensen ho kama pa na busua yewura mu a yewura wo mai ba bia ye loto adwumakuo no niti ankasa wo National Lotto Authority na no abandada na penso no wode Kristo de na kwahye ho na ebinom se eda pa ene loto na so se de wo si hye ho bo adwuma no ya antikuta ne ya antijame bia aban ne sesa ya na aban foforo na obaye no wode kraboni kwahye ho na fe wono maka nyina nso aka wono ato se Kristo ni kwai no wo mo ka kraboni nso kọ ye hwe na no na yewra Muhammad Abdul Salam wono ne kwankyerefo a woda no waka ni praying ye nye praying fa de a kyese wo kokoshe ho kobo adwuma kokoje nsokota no edi free Kristo ni no edansem na wokotena ho se kwankyerefo no wonu no ho sakramoni a wo ye adwuma edi asom ne man. Occasionally you will read from comments on even my own timelines where people will ask questions and all that, but that's normal for all category of appointees, so you don't have to look at it that people have issues along the lines of religion for which you have to feel offended. What I do know is that I'm a Muslim, I remain a Muslim, and I have my beliefs and convictions. The reason for which I accepted the appointment have been clear. It is a national call. It is a duty to serve the state of Ghana in the capacity as the Director General of National Lotteries. And as I have always stated, I have never regretted having accepted to serve here. Yewra Muhammad Abdul Salam sallallahu alaihi wasallam no na sansemu yi no wo kire se enya se bia wono ntio we de susake fo moto aya me manti yo na ye to akase bono so na
ahema a wo muda yedwa ahodo so ye ka market Queen Mothers no wo mo Ashanti region wo manu akoba nkrom se na wo te ye wo nkote a enkrofo bi ye dede ebo abantre ha sai ada na market project na ban humie ye ni titu Kumasi Kejetia phase 2 no na Krofro market no and ada na ban wo twentwen wo na asesa achechede na nte na wonye ho adwuma na no na ahemai aye nsentrofo nhia mu wo Kumasi and wo mo aba amane se san tension na ekoso no mani nye ho kra na hu hia sa wo bebo abantre ha ana wo the threat bi be ma no office na ye wo pe no wunya ejadifo ni momu no wo mo se wo mo nkrofo nya abotre ma aban na aban no gusu aye ntotoye mapa na market ahodo bi te se Kumasi Kejetia phase 2 ni Krofo market ni nyina aban beye na nye se wo beye dede bebo abantre ha no wabo no kokono na beboa wo se ade bi wo ho a enkomodie ene kasa ye de besi akonya wo kana me nso maka ne nyina ya kyerɛkyerɛ adwen de afa ho na mo be kasa han sɛ wanye ne se ya me nso meye se ya na kyerɛ sɛ enye nidie enim kya hema de wo mo de amamna ne amane ne nidie ye adwuma pa ne mom wo mo fa konya nso de sɛde ato mampani His Excellency John Dramani Mahama enim sɛ ne bohye bi a wo hyɛ sɛ market project ahodo no a ato apeni agya ato no obesiesie no wo mesiesie ne ntentem abasahare so mrikatente na emmoa na maami Grace Agyeida ako wo no enagina wo nyina anamu kasa ya ensema wodi atudwa no ebi ena sompa kasebo ebo akere wi ya de nyina do mama president ya dana si bebre ya kwaso ahira no ye ne kese one ne yere bisanyame afọ omo so aboa santeman bebre o ma boa santema papa efa adwadifo ma ya de ni to no ma bebre so eya aban ya rotwa emo no enso amoa yen tie ne atra se usa da bi e wo se asesa yensa na santeman nyina eya adwen ba ko sesa yensa papa ye wura do mama sa ba oba ye hu sampa ka je tia wo ne besi ma yen ka je tia wo si wie na ba foforo ba ye no so ba wa be che sɛ de ɔno wɔ pɛ no wɔn ma yɛ de wɔn dada kwa bebre anya bi wɔn kyɛn sɛ de wɔn pɛ phase 2 wɔn kɔ ho fie nwɔtwe ni wɔn antimi anya ho hwɛ amedwadifo ma ehuru aban dada etwa mu so mfasoɔ dwadifo ma yɛ mɔbɔ papa dɔ ma bɔ sha wɔ hyɛ yɛ no wɔn fɛli yɛn sɛ wɔn si phase 2 no ma yɛn na so wɔn si phase 2 ma ka phase 2 a wɔn si yɛ ka yɛ ti wɔn si ma yɛn ɛma fa pressure bi ato yɛ wura dɔ ma so kwan bi aso mo ma na botere ne yɛ mɔ mpa pam yɛ papa no na ne so yɛ mɔ mpa yɛ pam His Excellency John Dramani Mahama ye maami Grace Agyeida ako na eka no wasi MPP fo mfie nwɔtwe ye hunu hye sɛ de madwadifo ye mɔbɔ ɛwɔ Kumasi Asantema ntammo eti maami Grace se eti na Asantema sesa wɔ mo nsa na wɔ tu MPP sɛ banche if MPP fo kra na ye se Asantema ɛyɛ ɔmo stronghold no wɔ ma anye hye a madwadifo eti adwadifo no ɔmo bɛyɛ dede a wɔn bɔ His Excellency John Dramani Mahama tre ha no monkama no ntum na Kejetia market no phase 1 anya NDC fo na siye enye NDC fo na siye na de na kyese phase 2 no wo monye wo be ye asan ye krofo maka ho eti wo mo be ka asan no be so mo gina adwadifo na nam na wo pa mampanyi cho se mampanyi fa kya yen na ye de ye jiwudi papa se Asantema ntamu ni titu Kejetia ni krofo be ba be ye wie phase 1 NDC ye phase 2 wo mo be ye MPP fo kora mfie nwɔtwe said the madwadifo si ye mobɔ no na ɛyɛ atete nti we ye madwadifo a wo mo Asantema ntɛm Queen Mothers ɔmo market ahodo ka ɔmo hubo mu ɛyɛ nsentrofo nhia mu so ɔmo se mampanyi wo mo ta wachi wo mo pene wo so eti ntie obia mentie obia wo mo be ye dede ke ye dede no mo nkɔma no ntum If you say His Excellency John Dramani Mahama, omu woni mujidie say obetimi aye. Eti Alex Redu ene kwoti maami Grace Agyeida akone ne domo a watintim e de ababe som sempa kasebo no. Meka wo se kasebo wutie firi SOMPA 106.5 FM Accra. Na adwadifo bi adawro manso ene omo boaye bi eye ekuo besimpiri mu be maba na Jesi Company Limited nie adansie ho niema papa nie wono na anopa no nsia kasebo no wapa ene wapeja ene odie si na beti so ne sere so eti e fa na ekuo besimpiri mu be maba anopa no nsia kasebo na Jesi Company Limited anopa no nsia kasebo no eti e kamfo de ama wo se wo dan na wo si ne se wo hyanse na wo be wi a wodo ho bodondo na dondon so esawo wo hira na nyame hira wo dome no nyame dome wo te se Abraham pepepe etu se ba bia akoto dan no wodu dan ni mfimfi wo se waka wokoto na ko ba simprim ho anko awie sabre ya eti e kamfo de ma wo se brei and na to apply with sahodo building wire cement iron rods any roofing sheets sahodo adansi ho niema nyina na ka che bra begia futuo ne akwankyere mantam dunsie ne nyina no wate atese wo ho a enya asam ketwa na no Central Steel for ebo na baso se best distributor 2025 esan e de abaso boni BP ne so
Accra ne Kumasi ne Mantam Dunsia, the number near Bakope, a 020 43 55040 020 43 55040. Now with them, a Kuba Simprimu Bemaba. Yet in a swan, sorry, free delivery, Juma, free consultation, yet may say for what dining design, a bachelor, for architecture design, ebra. Now, a bachelor will say, Asasiano, who has cement 1,000, Nadia, and now 500, or bachelor BBR, it wouldn't cow, but Ness, and years to kiss some more kind and say, one neighbor sitting there, one transim contano, Ness, a quabas imprimo bet me a bow, no contana dino, what shall see what me. Now, what we are now see with diners, I was show sing. A year if it's a one no munsono, a who here. Etiano Prince Kakra. Oze me serious esayare enti. Say Bible class laughter does good like medicine. Was a say to say dro. Na mo me hu die enti e wunti mensre no wo se ne nye. Wo se no enye entiano pemide dro bia bro. Eye yas whitening. Fetichu se na empa wo se ne so. Yas heba no na enye wo se no ensa ne yare. Obi wa wo si esumoja no pa esen sumoja numere. Aba wama wo sekura na bamu obu se nyame agidi begu wanum wo su moja no pasu moja numere wuhia yas heba ya yas white ne heba ni total care no ene gel ne nyina wo ho de ye kan se abusua no mo sori no pa de no mu be chichimusia no pa ne numere no eye Leicester Ghana Limited yas toothpaste ena yas toothbrush na wodem ma wonum nye sham kasa wa kokodrom e masante bia ma wonum anopa be kasa wukunu ho wo yere ho a na wo de Leicester Ghana Limited yas toothpaste ne brush no ena wo de ye adwuma se wo akra no ofre 050-161-9588 050-161-9588 and Kumase a 050-1390338 a 050-1390338 Leicester Ghana Limited the young toothpaste and the brush some pockets ye bought or money a konakrana 74 mixture eye T74 titi dodo no ene ya nti se nsuo ye nananom no omo no mo a no omo nyinya wo manim we ne ya nti se nsuo ene di nuane no nyina biafra eti die nti ada bia no da wontimi na yiye no e kire se we immune system no wo se wo hwe ne yiye eti manotonti na 74 mixture e kuro ton ho a e chance an na ewu wuti wo ulcer e di wo yafiri mu akoniaba ne nyina no de wo hia eye tonti na 74 mixture infections ahodo e ba ne ko eye tonti na 74 mixture we no yen chen nyare oh yen nyare ansa na yanom yenom se de be ya yare no emma if it's a prevention is better than cure it's prevention is better than cure dia and yet tonti na 74 mixture no e be prevent e be boost immune system no na da bia wugina wona so pabre so ma me no papa no nkwada no obi a eti abusua no empomde nko a ye ne bre ne ase adagye wo yade ho ye pempomde dia ye adwuma if se ne mantampie mu ne enya ya yaresa na mom ne mantampie mu yaresa no efi tonti na 74 mixture so ena eba enti okanshi drug lane ena komase ashankolina heba obetimi afre 024 6073498 0246073 na wodem endpoint homeopathy clinic homeopathy alternative medicine no we edamufua endpoint homeopathy clinic so wotie sompaka sebo na ye wodam ibusa wo se wo pe ayaresabia papa kwa na endpoint homeopathy clinic say as part of the corporate social responsibility no wo just can ediama wo free wo your babra be hye wa wodiem ne ehu se wa wodie no da baby da manware nwie na o haw bebre anase bia wo ye bema prostate ne bra na scan no eye for free wo wie na pese wo ye lab nso a eno no 50% discount no the amount endpoint homeopathic clinic no more than 17 years and Dr. Duboati every UK edi homeopathy be ye adwuma o Ghana ha na homeopathy ne kra ne enti bi da chie ne yeti sese Queen Elizabeth onya ne ba bi kuri say no an wo de ye adwuma ampa wo de be pie Ghana diabetes, kidney issues, liver issues, premature ejaculation, low sperm count, prostate in men, a woman how nina a tutis a banche. Ya for homeopathy no so as a man for yare. And no one ya be one pontain, just a walk on headquarters, and as a walk on my boy here wokomase, Anatema Community 22, and as a freno, I was 0244 867068 and I with them 0244 867068 and 0274234321 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic Spenta Sokwana so shan signboard no eho enani ti brekasa nankasa eho ena wo komase nso na okokro no mabo hia wo fred dok nso ewo 0244 867068 I will know abefa 0244 86
7068 Mika was a Sompa Kasebo and a Wuti Sompa 106.5 FM Accra. When you are back with your Guaba Jacusian Shamania Pam Dadanoa any day and Sumo Yabasamba. TV Emma AGYA APPIAH. Okre Emma AGYA APPIAH Pampa. Yamfa 106.5 FM. Lufthansa no na yenkonkosi wobra. Bono regional airport wo. Na entem yenwrem e AKOSUA. Ene adehia wonmu watro ni mu. Womon so adodode na ye oman ne de no. Wonsa ka bi. Ena womra se badwani. Ora said Mubarak so. Ene woma bankrache. Vincent Entry Ejei. Wamadama waka wamotama banchire ho te sentampe ho manyasa ne woye campaign no wobu mu nko na mmom aban ba mu ampa no nso no adwuma no saa na wo moye no enti wo mokoko di asoko bo fom no na yewra mpi ebe kire di esi aban nani so ye no nte wo so wo mbom pai papa de ta wo machi se de be ne betumi abem Between one and the Mubia and one is a queen of the best of no most started my dear. Let me tell you this. I quite remember when I was young. The coaches, the post school, Namako, Brabako, Nuzugo, Namakusha, the Pan. We Jesus, so let me take my idea. And let me tell you this. Because secondary school, my name of but a lot of things that I could provide to myself because I'm here and I'm more money. Don't take it lightly. Because we can't finish the buy. If I'm not going to say, the big school, coffee, we get the results of the coffee. Oh, my no, papa, I'm not going to buy I'm supposed to next day, the rent. We sama wabo boss we nyina no na wono monya 6 unit classroom block 12 seater water closet e AKOSUA number 1 sabre korona so na 6 unit classroom block na 6 seater water closet toilet sanka ho atroni fo nso na wono mo nso nsaka na kufuo campo nso de na wono mo se nso na honorable e de anwea na 50 bags of cement asanso de aso wasene na owura Vincent Antwejei wono na ye abankrache ewo sunwane isti hwa na ode to opambo agyeman sompa sunwane nim e kira aban no ne botaye esi na ni so ntie wo se Ghana fo nyina titiri ne bono wombo abosori ta na chi na atimi abamama won e ba se e ba so his excellency John Dramani Mahama Ghana man penye ne research agenda odi aba o se on hwe yaye won to obama no the one to obama no Ghana nyina obi aka obi eti puturu ye be chiche ne kakran amubia esa kanedie and I'm say you want school education sector na be wono afie mu just 1 year ye ba ye and then oko ya ima near PM the electoral area African Feast school e wo and obi to is school dan mo e dia ma o ha e wo so wi contract ni guso e ye tuma ye ba no so ba ko ati ba so ba ko e na o twi no wo wi then so ye ba ko commission ente bino mfira na akoda nyansafo Ora Vincent Antwejei abankrache penia wo sunwane east no na nana agyeman wo pambo asade baba bedaye se Croatia number 1 said ye sompa kasebo ya fatu ye hu se kro bia mpumtuo abo mo se die triabo koto no na mpumtuo abo mo sa ape na wo muhia moa na wo ma ya so tepe ye bebo hu dawuro ye platform na de ye no ye bebo hu dawuro wo kasebo mama Ghana fo nyina ate na mampanyini wono nso so ate Jubilee House Flagstaff House eni nyina ye mampanyina ate na ye na wo mo ate ye ho adwuma na ye nso so ye sompa 106.5 FM Accra ye wo Watermelon Street dome nso so ben dome pillar 2 ho na chief of staff wo te enti wono de heya na otie na baton peso aso dome kwabenya abaton peso aso constituency eti ni chief of staff bo na kra na pa wote ya na yenso yete ya wo kwa adwuma kra ye ni mu heya na de bia wonam a wo twam de ko eti enya ka na wo ha pe na wate no aye ho adwuma nti Croatia number 1 for say yemfa so mpaka se boso ne yemfa to his excellency John Dramani Mahama enim ni chief of staff name empanifo ne mrahye nyina enim se wo mo wo Sunyani East municipality na ye de afa ni mpumtuo no ade ase kora no ye kan se basic social amenities no wo mo de abo mo se de tire abokoto no
ɔmanfoɔ binom ayɛ sɛ pono ne mpontere wɔn deɛ ayɛ te sɛ deɛ wɔsoro ne asase sɛdeɛ nyankopɔn koraa ka sɛ menyansa no ɛwɔ soro koraa sɛ mo deɛ no ɛmu waa te sɛ wɔsoro ne asase no wɔn so ɔmu ne mpomtuo ayɛ sɛ wɔsoro ne asase ɛmɛn baabi a eti wɔn bɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ mmra na wɔn hyɛ wɔn akwan atete sɛ kontebe eti mfudie wɔn dua wia kwan bɛfa soɔ ɛde aba kurom aba bɛtɔn no koraa no na ayɛ den chip compounds yi nso wɔn ne bi na aboa ma mpomtuo nso atumi akonti ɔbaa koraa no sɛ wɔfa yɛfunu ana emergency wo bɛbi yare a ɛhemfa ɛna wode ne kɔ ɛtire bi a wode nipa no nam kwan so a wode ne kɔ sunyane wodi fi crossing number 1 ekɔ sunyane kurom na wakɔ akɔgye na wo wosi bicycle no so ano wawo eti wɔn bɛsrɛ sɛ wɔadi mpanimfoɔ ɛmɛyɛ wɔn mmoa animanimu ya sɛ kwan no ngene tinti yɛnya kaa kwan na de kɔtu nipa no ansa na wɔbɛdu sunya no kwan na ho akyerɛ wɔ abrɛ awɔ ka no kora sɛ sɛ ɔbɛ no ɔtete ɛna saa bibi wɔ mu san de abɛsi wɔ ni 4 years ni wɔn ba no ma bɛtu ba ate na wɔn kɔ ɛsɛ yɛ ba bɛkɔ ne sɛ esi wɔ ya ne yɛ ehwɛ yi anka asɛm a yɛ pa wɔn ahyɛ wɔ na yɛ srɛ wɔn ne sɛ wɔn pɛ clinic mai na wɔn pɛ yɛ kwan na so mai yɛ yɛ so yɛ fira kyikyiri kwa sɛ wotumi frɛ wɔn maame a na kyɛ sɛ wɔanya ɔno so ate wɔn nti ɛno anso na yɛ pɛ wei yɛ ade hyɛ wɔ Croatia number 1 ɛyɛ farming community wɔn yɛ kuya ɛwɔ Sunyane East municipality wɔn na kasa yɛ na nagyema wɔ pamboɔ ɛde bɛtu yɛ ne mu abere pɛ mu no ne efiri akyire bra de assembly members kan yɛ nyinaa no yɛde bɛba ba bɛtu mu ne mabere ne nti yɛbɛtwa so a ɛna yɛnkɔ ama no ne tew Israelfo asan yɛ wɔn adeɛ no bi atoto pa yɛ ma Gaza mpapre so hɔ no akɔ sɛ adeɛ nya asɛm ketewa na nsɛntwerɛfo ɛwɔ hɔ ɛna abɔ amane akyɛ sɛ nkoda mpo ne dɔɔso sɛ wɔn bɛtumi aka sɛ nkoda bɛyɛ sɛ nwɔtwe deɛ wɔn ati nananom wɔn sɛ do Abdullahi Ahmed wɔno wɔde mfinhyia nkono ɛna Salah Abed nso de mfinhyia dumienu kyɛ sɛ abusua korɔ saa na Mohammed Borasha wɔne Allah Borasha abusua korɔ na o yɛtɔre wɔn ase mfinhyia dunan ɛne Allah Borasha na wɔnyɛ mfinhyia aduane nsia wɔn na anyini wɔm dunkuno ɛyɛ Anas Abufo wɔn nyinaa ti nananom wɔn sɛ do ɛnam saa yɛ so ma wɔn de ɛho krataa ba ama abusua nipa bɛyɛ sɛ mmiɛnsa efiri mu a wɔn nyinaa ti nananom wɔn sɛ do yi wɔn nso kɔ akɔkra wɔn ade hyɛ n'akyi na Ashifa hospital yɛ wɔ Gaza City ɛhɔ ɛna mu ne nyinaa gu a saa bere wɔn ɛte ne suo nanso ne nyinaa mu no wɔn de ato so ɛkyɛ sɛ wei a ɛkɔ so yi wɔn bɛkɔ so a ahwɛ nyame anim sɛ wɔde atɛntenene ɛbɛdɔm na afei wɔde abrɛ wɔn na wɔn akum abrekyire wɔn akum akokoni sɛ ama adekyeɛ koraa afa wɔn ase wei so ne yɛgyina na anopa yi kasa ɛbɔ sɛmpere ma ɔde ɛkɔbɔ gyesi ɛbɔ ne koko so na wɔsɔ asene ma afoforɔ bɛboa yɛ no yɛde pem ensema yɛde som no pɛ de makotene bi ne sɛ ɔno abo Emmanuel Amakofi bo a wɔyɛ soafo hyɛnsase ɛne ɔbɔ adeɛ gyapadeɛ so abɔ Ghana Geological Survey Authority fo aba so ɛwɔ adwumaso ne adwumade ɔmo yɛde boa Ghana mpomtu owura Sam George sɛ game na bandada na ntimi ampas na ka ho bi na ningo prampramfo san to aba ma no sɛ wɔn nkɔ no wɔn mpas nti wɔn bɛyɛ sɛ mpani wɔbɛpaase yɛwɔ edwa bebree wɔ asantema ntam na Queen Mothers wɔn dan no na kɔ wɔn ho abom ayɛ nsɛntwerɛfo nhyia mu sɛ His Excellency John Dramani Mahama wɔn gyini di na wɔn taa n'akyi nso saa gyidie koro na owura Mohammed Abdul Salam National Lottery Authority kwankyerɛfoɔ sɛ wɔsan na hwene so sɛ yɛ ɔman ne ntio na mmom ɛnyɛ ɔno ne gyidie nti Croatia number 1 for the adesredi ato mpanimfoɔ nim so wɔn bɛyɛ wɔn mmoa efisɛ adeɛ nkakra bi etimi ma asetena mu yɛ dɛ no wɔn de abo mu sɛ de tia bɔkɔtɔ no saa mmoa no ebi yɛ sukuu adan yɛ toilet facility ka ho MP ne DC de aso akɔ fam yɛne yɛde kase boy so no pɛ yi ɛyɛ me die nyame yɛhyira no AKOSUA ABOAGYE wobɛtumi so afra me AKOSUA nhyira me ne me dɔba triple A man AGYA APPIAH APAM DADAA na efi ha no ɛfa SOMPA yɛ media outlet ne nyinaa so ɛkɔ bɛ simpri mu bɛma ba ne bo yɛ chidom yan toothpaste ɛne ne brush tonti na 74 mixture ɛna no akyi no so endpoint homeopathy clinic yɛda mo nyinaa se ama mo ɛne tie